yet to me Jacksona all day. This Akoma dance your na yet to me Jacksona all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo all day. Never made the rating. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo all day. Never made the rating. Akoma baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. This Akoma dance your na yet to me Jacksona all day. This Akoma dance your na yet to me Jacksona all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo all day. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo, you never made it. Come on, me call the NCOCV. Come on, me call the NCOCV. ASMTP NCOCV. A new brief the NCOCV. This Akoma dance your na yet to me Jacksona all day. This Akoma dance your na yet to me Jacksona all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever make it. Akoma ejo, Akoma ejo. I thought I was Nick run a bisa. Miss Afuna, the soft ladies, being from so the gentlemen. In bed, now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your bed being shot on page, my I call can now I've done up. The man worry robbers and worry. Akoma FM 87.9. Dancing is by intent. I'm passing here my block. Nansani no go. And then I do that's my intent. It's dancing is by intent. I'm passing here my block. Nansani no go. And then I do that's my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me never make it. Akoma ejo. Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Me never make it. Men kokra branyina mada so pepche olman obine na yire na ode ne ko hin musaba madina chi manin hwe kafra nim se woninye ene obehia aba heba osofo 3 days osofo oyoani osofo abrante osofo rasta bromai dokota kunyini no obepie wa santiman mu wono na da heba center no say ye glaucoma na cataract ye kan se ete wo kwa wani na wani ate yenye operation wo ho yensha hwehwani wo ho yemfadro so nwuyani so wo ho eno ani se wudi keke ansantam hwim wani so da ho clear woni haw kra se yenam haw padia ebetne tese wo bo da bridge kojo tokra no eno kra wo de kwa ebesem na kanya na ho peme wodura ye friend sa manpower eno na bem wo podjuma sa branche ebe wona so ya kase ne wo do mahinkro ebeleza preparatory school wa atuma senso ebe wonu heba center wo kwada so djina se engina se toilet no ebe ye adjuma ejoda kopem memene da yen e wo 0541 565 199 heba center mani so da ho Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. This Akoma dance your na yet to me Jacksona all day. This Akoma dance your na yet to me Jacksona all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo.
Come on, Kobe and Kosivi. Come on, Kobe and Kosivi. Asim TV and Kosivi. Amy Bricky and Kosivi. Tisakuma, that's your man, yet to me, that's not all day. Tisakuma, that's your man, yet to me, that's not all day. Akuma, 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 I thought that one make one. Akawara na ebisa. Miss Afuna, the soft ladies, me in front so the gentlemen. The baby say na Nsem. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sounds zero. The baby you shall on page my can na wada no ko. The man worry Robinson Kuawari. Akoma FM 87.9. I'm passing it to my bro. Yes, I'm in the car. If I'm not doing that's my intent. It's as an as I intend. I'm passing it to my bro. Yes, I'm in the car. If I'm not doing that's my intent. I'm not edging. I'm not edging. I'm not edging. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. You never made the little Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. You never made the little. Tisakuma that's your man yet to me that's not all day. Tisakuma that's your man yet to me that's not all day. Ajisa Akoma Nsem ne betumi di atena wodo Akoma adwo aha eya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no braso awie yisem Akoma ni abadwafo yetrase na yede ebramo ba bia wo bia no mesa wo se wo beka ye ho free sabre yada kosi se no miensa ebebo esa se enyasem ketu akra e wo fidua yimo enu nti bomode aso betwe ede aben with television no eno no was say Chrome TV and I say Papa B TV or say Chrome TV and now Papa B TV wonu Papa B and one was say Chrome no and one say what boss almost akmabu some dem say bagaya na bibia aye kama sound so na Free FM 97.5 wonom ewo Tachiman Facebook no channel so Emma me say Awia Beluchi what the echo Facebook live and into Facebook no Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM follow ye like page ja comment no ewo ho na wa share dia mayen sanso na YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so so you get notified no wa share ama for franya bi ahwe no wono so ahye etu wo so edema wo bia no aka che woni ya no so say wono so enwo so emfa ema obi bia da wonim no Nikki Pizza Fan Club GHUK wono ebo ye chidom pa Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Buadu no Mr. Buadu Presido wenyame onkoso ada na onye mokese pa Candy phones and accessories Triforce wonum nyina eboa na fe
what the atutum sada ediama ye edia mejiso ene mako shaneson sajumedie no eye akoma mu nsem akoma 87.9 FM free dadwada ede ekwesini fiada so nti eye na wabomode ase we be make it time with us na watie bie no wahwe bie na wo so wakire wadwere na afa wudi bi nso etu ho fo na bibia etumi aye kama na abedwafo nyina da aye ready e wa say Pastor Julius Naba na Nekria Koko Evangelist Samuel Mensa Sikapa Oha Ishmael Howard and na eboye chidom ne adontre as producer and na wo a wotie me nso wo ka ho bi and adwumadie ebetumi awie peye mame mabojafo akwaba Pastor Julius akwaba I'm just so Koko akwaba Evangelist akwaba Sikapa akwaba nyame ase okay na chese munya tie nkase dia na chese team na ye yira din dia na yaba ne aba yaba ne ne aba akrante ne ma yesi afoni mu de yeda ya mekokura ye be wi ase no yebediu ye mekokura ye ne wa ma ya de pa bia mekokura ye betie si ma wi ase ye be wi ne so ye ma ye tie fo nyina da ne ya hwefo nyina wa mu wa chichi ne benche ye nyina so afihia pa afen kometo ye pa afisese na afi die be ye na te se bibia ayeye na bibia da na kwan so na so de ye sretwe de apoja kropo pa eye enkwa ene ahoden se enkwa no wo ho na ahoden no so e wo ho a ye betumi aye bibia esa Kristo a wo hye ye de ntinu a ana ye hwehwe se onyankrompo de be ma ye de aka no de yenum se ye bepem e de akọ nanim na mu anti okay nti ene na ye nwumbia na ye tu ye ne se oba ese obeto afi akọ apro abetu Yesu Adamudu bronya na yana ejo nyamia do wa ma fi pato ye Eje afi akọ apro abetu Yesu dun ejo nyamia do ye wa ma fi pato Afishaba, come to Yesu, Afishaba, come to Yesu, Afishaba, come to you. Amen. Amen. I did we pass out 65 days in the end. It's a fried rice of money, Nsem. Not just a one who are mobile pa. Only a dinner ye. But I did him be a media field. No custom. I did him be a media field. And I told me so quite I said the Brunia. No custom. Not just a media tata. So yeah, not just say, yeah, the tata no, yes, I'm so bad and make up my Modiana, Kaka, ya shafoni ya tiefo. Se adie se nyina no na emre no a na ekọ nanimu no yesi yari tutu ye nan na yanimu ada ne yekro enu nti ade ache ne eda ne so ate 24th no eso ate ade achi bia ne so ate ba so na che se yekọ yanim sa no de na ye ka ya hwefo ne yetiefo sa akoma achede we di adoma da so o ko na akoma achede no na chese nyi adwuma yefo ni chese ye numa bi aduane die na ye pa aduane ye de anya bi akra no osome so a ye benya kakra wa bi na eja ye ne abusua de ahwe how far na emom no ye hwe se womo ewo abonche womo a nyanka ne risia ene yakunafo ne womo wona woni bie no womo ni bie no wona bronya yi ade adwentwe ne abeto wono so yase papa womo ka we say the only ntuma nkada bia yegura safo
kadeɛ wɔ ne ntoma nko a ɛnkada biara nke yɛgoro asafo yɛ maame ewisia ne nyanka ne akunafo yi ɛka wɔ mo nko kaburo nya bosome no nya de anka ebesi mu da bia nanka ya jeni mama o adechi bia nanka omkaka ada obi ani o chief asempa ko nti ka ombeba nanka ya asate eno de sa munzo aba beje eno de nya omunkwa kwa ya nya ne sanke no ne pa asate ana chese buso nya omunkwa kwa na bom ni pa bia no ade ya de papa ma obi obi nya nkentwam da but enye sana ya me ko wi asenti yesu se bro nya bre no na afi ya hyema funu na muso di amen na afi mo nya mahonto nti no I think say ya tiefo ne ahefo achichi benche bia wo bia o sempa bia wo bia asempa so de 8 yeah wo bom modern na wo ye bia erade na adom ebedom adoye mowa wo mo bia sere beba won so afo no kwasem ye kwa ye ba nyina na ye obi na be mo bia sere obi asem ba akopọ beka cha obi timane na ni su nyina etu otwa obi nso ade ye bi a obe before say bebe ya na me copy Facebook ayi bi so na am say abrante bi na maboto so I stranded Dubai ana hoho bi shia na oni ne din komo na otimi say o ma na kuma to ne yem emwa nko nsusu so obenya no ko bi Dubai ko teleporting na mo ko ba na hoho oni ba bia o shia na ofre no oben ne ka no achia no no ne sere owie wa nya na sa o sa mo mo aye sa de he Nsem wasesa ne trim adwen na we so so kokunu ho a de man ne ye man no asesa no na aya opportunity de man ni pa bia was aseso enti wutie ya say ya boda wuro free last month be ni na no branie 24th de adura ne sa na wotwe me kura enu na wotwe me kura say enu nti no free ne ekokan next week the following week there the be say anya na ye betumi aya mana monyam hyeso aye wo obebo aye Brian Tumani bi Brian Tariwe ni bi Brian Sikani bi na aye ntumi emfa nkonkoye ya na me de bia me ka me se me hu ni se enya de a den broso bia se aye adwene mama ohiani ye ene sikani ye aye adwene bia me ka se sikafo no na mo se be brothers omo na apem so but ono na dwun so sikani ntino okọ bank obobosia de be business ba won so wadwun so ye hiani nti so te fa akwan de bia komode ba sikani na wo so sikani na mama ye woni omdu o wa se eka da no so no ye tete na japade frima e bia de be kan enka 10,000 bi enka 10,000 se sikafo no ba wo ye hiani wo so ye hiani ba wo more than 10,000 account and na wonam form and I said we dan with them rent so an tata ba be sikani no ton na japade o mi compare o nyina na o de 10 card no so a 10,000 could be in catch na say e na dwene mu no de ayi sikani na nya sika no nya mena buso nti e ya adwene nti we de ye no e adwene na be kire wo say wo betimi aya na wontimi ye obo o say me ni wo bi pa wo bi bia betimi ma obi so asere o mesi wo bibi na gacha na obi o ti bia bibia obetimi dia ma obi nwe amana sere ana sese bi chocolate ko ade mo bi on sere o ba sere chocolate ya tane no fa de ne bo nya bo ketwa enti wadwene no ye ni na ye wadwene se me nso me obi asere 100 Ghana 200 Ghana 1000 Ghana 10,000 5000 o betimi aye ye na onyame nhira ode be ma no ebe je wo Nsem eno na ye ebusa na ya sere wa den so ama se uye yi no se won obi bia da okoma so bia na mobroni no ye da okoma so nsen ka afia so obi bebo no na wa ba ye wa yi li hawa furo so yi osoro nyankopon na nkasa nso onye wo de mfiro so na ahye animonyam pa amen okay nti ya beba so na we de eye nte ho kaka ye te ho na ya mama hu ne sebre na ko nti no e wo se ye keka ye ho enti no wo de wo nam wo sika wo de ebeba ye beje ye beyiyi ye de beto ho na eda ne so ne ya cheke ne ma ye wo a ne akwa akotobi ne de abeka ho na fe ye de aye wo no so adoye enti fa wo kakra wa ebra ye beje e wo 0245 3014 62 0245 3014 0530 507 849 0530 507 849 with the back na
was send a message at the account na ye hu no say aso ese anaso obenten and ne de aba no umpe within so we send a message kra no aka che say bia umpe within se be ya ye mo emfa emma de open no and ye be ye de ama wo agria Marco eno na ye gusua okay yesre etiefo say omonom no momoaye ene de ensem a eda board so eche kurai anu eden buta anu eden na ye meya ye ya ware ye kununum esese wo mo boye ho ka ana wo mo baji ye sika so ye ho a ye mfa ma wo mo ana se me ye mfa ma wo mo sa ye kununum ye kununum nko ana obia sa wo mo ji ye sika yenye ana ye mfa nche wo mo me mfa nche ne se o partner na ne tie me sika ya me dia wo sika ya wo dia enti ene asema da ho no me hwe ni bia hwe me wo ha na esese memma na hweye I was so na hwe me carry na o fetire we ni hwe bia esese memma na hweye omuji ye sika so a esese wo mo de maye anase ma ne mfa maye na mo de mo je sika sese my money is my money, your money is ours. Enti me de uji misika mesra meje oba sika yenni ye kafre asa me fin ba yenni oba sika yenni uji misika from me ya wo na wo be de wo pesa wo gia ne de mesra from misika mame na me mfanye de sese me de ye na momo wo de ne de mesra enti ne ye fro handsome handsome what you see we are handsome yeah we when somewhere drew anyama gu wonsam na sam what you see we are handsome na ka see ya ensem eduro na de makuta wo na we are handsome bibi kutawo emu eduro na virgin as e chere say as wa ko fichire do papa we dia we are not going to your mama fans no hello daddy yes handsome we kuta bibi ti na ya handsome enti ye momo dia na wo dia na ayi ka HANDSUM ayi na de yaka na yaka se handsome na ya se wo hu afenti ne handsome ana ne wo ya ma yenti ana ma ya bo umra ne wo ba ne for daddy mira bemena my baby Poppy, Nini, everything. na mo se se na Aya dia wo ya maye, ana maye ye kwa mo ke mo bi ngebi we say baby something na me sha ase dia wo ya maye no ana maye ye kwa mo mo bi ngebi che ade afa maye bu ye kununum no ebu boyfriend nyina ye say wo ba no na bibi kutakuta no ye handsome ne kuta no na wukunu ebie wo bo pepepepe wo bo eno no wo di speed no ko bie pono no ni ka so na oni ka so so oba brajani abo ya ne chese wo hu na wo se agu mi ro na apie efise de obe ya ma wo no eso ani efe enti yesere mo ye de ma ye bu mu aye de je mo so no aye mo hweye mo sam fifire na mo fa hweye na quotation be mu na what I say enti wo je ye de aye beje wo je ye de ye beje na mo hweye na ma ka se we ye wan kan kwan so ye no be ko chia me banana ya so be sanji so ma what time pa yanko okay Roma form no form nya na chia mo na de se so ko some phone share chia ye ni me wa wo mu ya beje ma ko on the issue of our real
the animal can say no. On the generation of humanity and Nama, I say you. Yana Mama Ned. And it's saying, Emma Mama Ned the pa. On the Mono, the same Mama Bumu, we are son of Muti. We are son of Danny. Bible na, Amamuro, say Bible, Mumu Dison, no cross him say. Being well about Muse Beman Cossan and Famra or Ba. Sasa Mukunyana. Was this someone in Fifth Friday? Was this some Friday? No, so for my wife, why necessary with the manual? Why many? What's the fight? Would you also some Friday? Margaret, you see, and none of minute, Alexis can have a chance. Yeah, you say, but didn't I mention say so? Yeah, because Wabro. Yeah. Na me hye say eno ne de na me hye no ka kire oba be ma say okona kokko brɛnfa bi oba no woni na ya me hye ne sa na ade wonso munya no why no go man no because we saw nyamin kansa ana wa person odi asem hye nyam se nyame ka kire be ma say samonim fefra kwa ma oba ni a nyame so so beka. Now there was the enemy beside you know. And not the man, Ben. Yamabo, nyina no say, tell you. I or say, and yes, so nipa nkotena. That is a woman on this own continent. Only Mayan is so boafo aman. And tell you. And oba. And the oba bia. Eya bema so boafo. Abro fudi. And say, we are boafo. There can be a boafo. Mama asked the say, help. Your cast will be a help. And then at 24 and I'm I said, I remember we be bringing you down. What is the meaning of a helper? You just will be a helper and a day. I never someone else. For second partner. Be partner. Oh, you're boafo. Yet to boafo na say. No. Oba bi ni wa ba wariase a obo be ma oni die. Wo bo be ma hwan ni die? Woni die. Oba ni die. Obi be ba wariase. Na obo be ma no. Na kom de no. Obi di die se ne na me be bo am ni die. Eti eno no. Eye muana wo ba ye na wo bua no. Ana ma abrabo ne kosa de se ko. Ana ma didie ne ba so. But you don't come. Yeah, just so baby back not so. Oh, no, ma. I started Yanka said, where your own swan, once and your companion, yeah, carry your swan warrior. Then you made a bois for a bravo. What was one warrior? No, that's all my today. Oh, that's all my about the bois. What's one warrior? I would die. We will do like a crabby. I will come back. No. We are ready. No, faith. Who's your waffle? Now, what's your man? And yeah, will be so. And I will be so because someone to buy him to. What a 20 for the waffle. Show about waffle and Marco. You just go because what we're told or not for. No, now I know they. And none of the because some man. Some could have me tell me man go to for. What does he? That's why she's helping. And what exactly? No, that's a common shares of my mama. Una a comedian no so cool. Dead. When kata. Go and check. What does it? That I don't get it. So we was said the other day. What I don't know. No,
Yeah. Me ba ye esese wo bibi dada na me ba. Yeah, for example, yeah. O say. Yeah, yeah. So what? Na be fa me no ma We was to aware ye. A person must be mature the mind. Juma. Number 2, the hand time. Born brat. 3. Juma kakedi. Papa o timi di ka say if buy na ada mo cha se di nua ba do ade sisi wo no sabe ni enso bi chia sabe ni enso bu chia edi trom ni enso bu chia na ye enso ayi gas na ye ko fill gas na bi ye fufu bo ho enkwai wo ho wuti fufu a no wote enkwai eye aduaba na aduaba enya aduaba na wo hoi papa mo say Adam na dua aduaba no aduaba no nya Adam na dua ye nyakopo na dua no ko obetoi Adam obeto aduaba no Magwe. obi bente no Ma chi akai. Na me obe che mama ko. Ka ma yema o ni panti asese. Awe na da no. Nyame wo ho hihye. Muti yo. Nyame wo aware onu na ye ya no dia. Ero ho hihye. Ela hihye na nyame dia to wo dia ma aware mama. Ya nisua. E de nyan se. Ayoba nyame se be ma sanwani mu na ehye na nyakopo ka so oba banyem ate sa ni se mo bra no enya ho na ye punishment nyame de ma be ma ani be ma be bransan wadidi no wadidi no kwa na wudidi kwa na wudidi na nyi za be kwa na menyem da sabre no anyame ka say be ma be sam na mu fifi asan wodi no ne wine na anya ni if na te na nyi za no if na na kwanyem ye dabi no ni if na te so be sam na mu fifi wodi dia wo be di dia if wo be di dia if wo be di dia if o bi o ni edidi yebo ye wiase mo pesa mo sesa no ba dia ma mo sesa no da biara da mo sesa no na me wo ya boafo na me ba boa wa be jadwuma no na dia gu bi so da bia ma o ma me tase wo ma me 2000 wo ma me tada wo dia wo si akwadishi wo nti fifre wo abusia wo kwaje bo si ati fifre wo je bo si wo ba ho a efifitie wo mame wo bi di ni se ka ba jiro wate busi ko bobo se wo bi on fifrete o wa be me bobo se awon yire ho ya na fifrete no fifrete no fifrete se bible asem no ma ebi no mo je won chia sweat bring the money for me to chop sister yankwa Marco, Mama hire Nika, I hired that. I have to bright you. I bright you. Mama, Fanama, Hana, you're fine. Okay, sweetheart. Let us say, I can for Mosha Akumamu Nsem, and yet here for Muti Akoma 87.9. Mede Afinshiapa, Estronco, Africa, Noga Herbal Clinic, anytime Herbal Center. Asia ye edimo bibiara made for Ghana de se kronkron ma mo wo omeye chirichiri ene benche ye apueye atoye etifin ne anafo ye ma mu nyina afinhia pa stronko ekwan so oba de ada Roma ene 11th December enkakra afi no ekọ na wieye na esafata me no mienu se bronya ye di anesa ewo mu sada ne da ye didi ye nom ye hyede nanso afi no kwa wieye abeto ye no na che so oba de aka ye aka atiasefo ho a eye adom arakwa enu nti ye ne abusua ye bekoso ato nsa adidi ebinum de odo ebeba abebo obdomum ebi fi achirichiri ene bencheye ebeba abane abusua no edi bronya no abom medofo na ba apomuden ensem ho a ahobo abai ena waye edi ama bronya no sede ebeye botaye a esi wani so woni wabusua no mo bambo amapa wa apomuden ensem no me so se enidie kwan so entoto nase esanse eyade a wapomuden ensem no eda yakoma so ena ehu hia enu ti doctor okwa na so ya omanfo apomuden ensem eyade esom doctor ne bo papa
eno nti na doctor hwe ya wodi nu papa ebe edwa so ye time herbal mixture time na all the time capsules ene ne mixture so ebe ka ho ene se ye ba nipadua kwa mu ehwehwemu ne nyarewa hodo bia esase ye ekwaji ayaresa anase ye ma doctor pe eho aduro entem so ede mayenya na ye fa ye ni nkire babia se kenoga herbal clinic ena na afa ye ko ama doctor na otafrija ede ni nimdie ene na dom a oba de ede adom nonom ebi nso adom yen yabrɛ no etia na enso kakra no yɛbɛhwɛ na yɛtimi asa yɛ ho yareɛ na bronya yi sɛ de medi kan yɛ no yɛtie sim akɔnom time herbal mixture duro nwanwaso ni bi enura na nka malaria bi eche me ato hɔ pa na enso bra me kai yɛ sɛ me time herbal mixture duro na me num bie no na me woso yɛ edigu yɛ na metimi ɔba ade adaroma me kɔ adwuma enemenum atoso matimi edidi ama me ho atimi asisi me ho so amedofo entena ho ema bronyan said ya meka da ye didi de na so afi de ebeye sonko wo bedidi obenom ni nyina no etwa se wonum adu papa ye time heba mixture dro na de wo so entry di yare malaria no egu efiri wo system num na wo ne abusua no matimi atonsa edidi enkran kwan ene wrewre kwan ahodo a ye beye no ni nyina etwa se ye num etimi toso na ye konom time heba mixture dro ama yanum atoso na afi eba yankita hodie mu ensem ene ye immunity no said ye be ne ye general well-being no so betimi agina brane dia ene na enya adrobia se eye time capsules anasa ne mixture ena na ye benum oboasefo kra de wadi kan aka afre se ehon aye scarce no enu nti na no doctor ahwe am ye de bia kogu oboase a omanfo ato agusu a water esan se omanfo awaso time capsules ene ne mixture ahwe no wahunu ensakraye a ewo woni padua mu ene nsunsu aso amapa ede abre wo mu won sisi mu ekura aba mu adwumaden a wo ye ene mema ebegina brane ododa wachi na wutu tonga no ebieja watimi ama na koden na ne ho atimi asepe no bronyan bebre na betwempena bebre na bekoso awoso won ho ebi nso so wanhwe ya no wontiri keka won ne wadofo ebejai esan so onim se bronyan e ka wom medofo hwe na ma wani ena ho wadura ye time capsules anasa ne mixture ne no ene beyi nkonya no na edi wasam ama ho eno ti se ba time heba mixture anytime capsules hu nkita ho die ena wo pe every doctor ho afre doctor e wo 0244 417 669 0244 417 669 anasa eba ke noga heba clinic hu nkita ho die ene bia wo pesa wo ma doctor ehu yare a etete wo ansa watu ya na mo akọ doctor anymore and also be friend doctor e was 020 400 53 that's 020 200 sorry 400 53 and I said 0278 37 18 me that's Kenoga Herbal Clinic in your time herbal so we trust in quality na eba Kenoga Herbal Clinic a doctor na chi kwan no enya ira kwan wo extra so adeja he ya we si Ophelia Junction taxi rank won send fa so ho no kwa catch a taxi driver na wo tuo ne say ubesi e wo Sakora Junction ana se ba bia time herbal won factory kese no e wo driver ni no ebesi na abekọ akoto doctor nso e wo ho enyarewa hodo bebre na e na doctor esa medofo entena ho e ma yare anka won hyedem entena ho ema yare afa wo nkọ wo krachi emiewa no enkasa wo yare die eno ana de ubekọ wo mu e wo abra Kenoga Herbal Clinic wo ho doctor otena se adwuada ekosi ne memenda so anopa no nsia na doctor ne na mpamfo atena se a wo ye adwuma e de aboa yarefo sade be ya omanfo ebetimi enya wona hoto na Kenoga Herbal Clinic yare biara ne ho ade bekọ doctor animu a wontimi enhwe de wontimi hwe no doctor no kredi enti no obeka a che say yare we de ebro ne so woni ho aduro e de maw ene entem no apɛ baabi e de afa na yare a doctor entimi sa no na che say eye yare a menim yare kro de na say yare ben na etete wo medofofo wani kiremu e wo Kenoga Herbal Clinic na doctor omwa entem so na afi woni wabusua no entimi nto kese enidi esan say afia na so ehyehyeye won taade ne mpaboa programs ahodo e ka na bi kwoto bi no koware ni nyina no e ka dwumadi anase nipa ya brabo no ho eno nti esefata se wunya apomuden amapa e de mabusua na wotena se edi nchineche na 2026 oba ade ada roma ye nyina ya sa hye afefoforo na se a etwa se wunya apomuden stronko
ɛyɛ Kenoga Herbal Clinic ɛna yɛbɛkɔ akɔgye ayaresa na yɛsua bibi ketewa bi ɛde afa stomach ulcer ho empe bebre na no enipa bebre tai ka se yenya stomach ulcer ye wo stomach ulcer na stomach ulcer no bebre na adwen ya won se ebi aduane a wo bedie no sesua na wa ame ya na wunya stomach ulcer anase ebi a wo kye ne koma na ma wunya stomach ulcer ewom se ewo sa ade nanso ne ye wo nipa bi wo hokra na wo ye nipa kase ye wo tai didi pa nanso stomach ulcer yare no etimi enya no ene obi wo so so a oso nanso stomach ulcer yare no oni bi nanso be hu obi oya ate adonko nanso stomach ulcer yare no aginafu aboso a enam so ma aduane kra no beto ne yam a na wosuro na se wo sa yare no bia eyade e wo haw bebre ni sunsuaso bebre e wo wapomuden eso titiri etimi de fie afia fie ene e haw bebre etimi de brew na sa yare we yare bone as a stomach ulcer yare no eye emmoa bi a ye friend say H pylori omo ena kwafa sa stomach ulcer yare no edeba na o chese ye nya sa H pylori yare no edi free sa ensu ye contaminated water anase aduane mu eye bacteria kroya ena etena sa ensu anase aduane no ma na ama wa benya sa H pylori yare no ebi na sa H pylori yare no eba na obu wani eguso na wa entu ho anamo entemo so a na etimi akofa sa stomach ulcer yare no de abro ebi also so a excessive release a hydrochloric acid and etimi ema sa stomach ulcer yare no eba any obi also kra na oni sa H pylori yare no ebi anase moawa no nemom esanse sa hydrochloric acid no edoso na excessive ewoni nipadua mu anase ne system no munti no etimi ema wonya sa stomach ulcer yare no ebi eno nti se wanhwe ye no wantua na mowa wariade a etimi de wo hawo ebrawo empedodo bi nso wo ho a wo kine combat se 12 solid hours na aduane ento wo yam no wanhwe yi a esan se sa H pylori mo no wo mu omu feed wo mu ho e de free protein mu enti wo hwe na se aduane emeto wo yam a na cha se de ye next available way mano no eye sa line stomach line na ewo wo yam no eho e na obekọ akotete na aduane adi na mpedodo obetete na aduane adie no eno na wodi ekuro aba abeto wo yam anasa wonso no ho afei na wo hwa wo yafunu eye wo ya aduane yam na wo yam etutu wodo saka wafu a na eye wo ya oje wo ho a enye de efie ebro na wo ho ye obasabasa wei eye ade a etimi kofe haw ni nsunsuaso kese de bra wa pomoden ensem eno nti se wo pa aduro papa anoma ye wa bibiduro nwanwaso a eye doctor na ota frija eno bi eno ode ma me a ene mitimi edi wache eje cheto amenye froye wokwa doctor ebema waduro nwanwaso ama wakonom eye abibiduro tatahwe eye purely organic afrafra biara eye dura no onampa wonom a sa emmoa no ebeku no ede afiri ho na afa ekuro biara abeto wo yam anasa wonso no ho no ebeku sa ekuro no krakrakra ama afa aduane biara esefata no watimi edi stomach ulcer yare eye yare bone eno netimi ma binum etuetu anema bebre emokokura no yesema oni nanso bronya aso a wo beye nkwan nwanwaso ene abusua edi obeye den edidi wa abramoko eni nkwan num anasa aduane no ayetayo wuti bidi a enyeye eno ntifa wani kiremu ewo Kenoga Herbal Clinic na doctor omwa wontem so na adura wode bema no konom na watimi ade wo ho afri stomach ulcer yare num na aboa ma no wabusua so enigye ene ahoto atimi abafie ede ama na wade wo ho afisa ulcer yare bone no so eho wodi wani chemo Kenoga Herbal Clinic a doctor ebema waduro wodi also adura wode ma akosu adepa ema wonom ye nam so ma meje penese me ne doctor be ye adwuma nam se ma ya advocate edi amano ewo sa ulcer yare no ho no eno na doctor edebema wo na won so no watimi ade wo ho afisa stomach ulcer yare no ho ebrani adaje enti no medemanu si na sana medemanu si no ma mefa doctor number no enti dwabiem entem so na frɛ doctor so wo per time HH capsules and as a time herbal mixture ehun kita hudi a no afre doctor 0244 417 669 and as a wo per Kenoga Herbal Clinic ehun kita hudi bi a na no so afre doctor e was 020 53 and I said 0276 37 30 18 that's Kenoga Herbal Clinic in your time herbal senior we trust in quality eha and amedimu ebesie me magana adehye ene akoma mu ahwefo nyina afinhia pa madam ase ama momonitia adehye yeda CP Akoma 87.9 FM
Onia TV was say Chrome TV. Akuma Nsem dwumadi no eno na wo hwe na wotie no sese no ye mamo bronya special pa we dey December special bronya no ekwo nanimu anisa enti no na madia na proper woman mu a asem me to amasem wo yi wani ase me to amasem no so wo yi wani ase e ma no de mo sese wonim sese e ma problem wo wi ase ye ono oba da asa wo de ne ka o wale oba ase wakɔfa ade so abeto fie ɛsɛ wohwɛ sɛ ade so no ebefiri wo so unim o sɛ unim menim sɛ unim dimaya mo ya ade so ye ka ye un sɛ obi a yɛ boafo mo nte ya se obi a yɛ boafo no yɛ ka nyame ma mo da na ye boafo sa ye kana sɛ me na ke obi a yɛ boafo yɛ ka na ke ye boafo na ye ba boa na adwuma ye bi na mo yɛ ada no wa wo kan wo se wo ba no wo senior ɛno nko oba ɛno de wo senior ma wo hwankola ba mama wo de nkuro ko ɛno kra ye wo senior na mom ka na wo ye ho na ɛyɛ mo yasa mo bɛbɔ no so na me kasa no si mama he baby man fan show ma dwom sɛ abrabɔ no wiase na yaba no ɛyɛ bra na yɛ bɛbɔ ye babo dia no man ntira no baby mo na so tena baby bo na me kasa bi hwɛ ɛyɛ bra na yɛ ba bɛbɔ na bra na yɛ ba bɛbɔ no nyame de obiara na nhyehyɛ ato ne de ho enti wo ba no de ɔde ma wa na sɛ bra bɛboa wo bi mama wo bɛboa bi a wonya ade so a you are not a problem but ma hope be phone lines and 90% of a ma say ya to impro see ya worry o mo ya problem to me and dey nya ade so ya bra papa ya bra na mo asede na mo pesa mo beye asade ndien no say why you ready say wo fa wo ba na ewiase nyina nyame bo ade na wo de wo to ano no na wono so beye ne die na wo so beye wo die enti nyaa wo ho ka no emfa ma wo ko ne ko ye adwuma omo kwa no lo kwa na gosi yanke bi se be be ja na asade o de mo ka se eye be na asade se on se no fifemfa mo oba mi no ente sa ba bia etisa na mum we boafo nti ekom so ne wo tana ade ntia aya abrabo ne yebo brother yebo o se someone mu fifre dey o se na ne okay se ne oba so onyima wo de baba beto be ma so ana na wo wo kuru na efe wo be ma na efe wo anya me na mo na mo kwa anya me ga ba hwe me eyo wasedi ha munti munti wasedi ye ti mamu mo wi asefo from mamu ho na de nyame abon dada na no ehun kyese no wunya deviate a ye bebre wunya ready enkofa oba he mama wunya ready enfa ba o nyame nyansem no o de oba ba be kan be ma ho so oba na me boa be ma ye be boa ma enu dia 100% ye 93.9 fine oba na ba oboa be ma no eni so de hu be ma no wo ohwese bebam nyoma be ma na se oye ohwese bebam na be ma na ka che se menhwe wo uni di akom nkun ade ke so wo ye fanya den no ya fifre na bible so nsem fifre no oni di also the brand son with the d and why was talking about the man we're talking about a family because that time no a problem by and nyame pronounce judgment exactly but you tell you and a judgment no pronounce you know or do be a dia o deserve man no and the oba who the any say oba yin na oba bre wo yin na oba out yes maybe I don't know and a obre and was be man so na nim fifiri mu do and what did but nyame asem o ka say oba didie no nti nyame ka say someone fefe come oba na nyame say that be not me say not me ka say the make can say why you oba example no na nyame ekasa asem ne kire ayi Adam no na evil way and because that time I they were together but the punishment of nyame the man no nyame ka say punishment that be na Adam no if Adam ho no one for one
Sabana if near Adam near. And Yami pronounce judgment on Bonia or my yaso. Et Yamin to me say, Adam, Brown Branson, what did you know? I will remember what Bremen Yamin to me casa. Yamin to me casa. Papa, What want to me casa? Won fem padia 37 and wo yi mu ba ko pe and wo de ball Eve mebua and you came home. But if I could give you about the money, you are one. That is Yakopo Kase. What Bedia? What talking about the family? American to Adam Sono. The same time, we can be so to if so. Now, if so, then I feel we no man now. I feel any benefit from Mobi. Without that money, someone just had you. Yes, we are some cost and then as a Martin said, Berman in a doubt in a car. No, oh, Bianca, as I said, Crown said. This camera, Bema, Obeji. I feel I'm okay. I just say, and I said, "I'm not music." I it is not work because you see, a principle, Marco, a principle. Maybe I won't answer. Maybe I won't answer. What for bass on better now? Rules are plain or play. Definitely, because studying our medical systems in go once you follow it works automatically. There's no way and the more my brother so definitely Pastor Julius, say Oba for bar Oba me tibon koso trefie fa na samu ne bo 24/7 bo abra one ya hwe mfa bo abema no eno ti ne friend bo afo no that's it enti wo ba bo it is all bo dia it shouldn't be in your mind say your responsibility when I was trying obi nobody has assigned obi afo obi I remember example say ti said ye akuya wakọ han dan edan no wose atwitwim akuya no na akọ han ne dan ena wose wo ye na ade nyina ena me ba ba bu akuya me ba ye akuya no agyan ne wo ye ni nyina ade abo me so me gya yakọ because I wo adwuma na me ba wo nobody vision obe ware oba obe jale vision ya ma oba and then no vision for anya say be ma no say be ma vision say I want to be a great man. These are my dreams, these are my goals. No worry now on no dreams, you know, all of a sudden we jam about how can about no visions, you know, any structures, you know, to if you have a dream, now it's my worry. Now, how will your wife understand it? How will your wife understand it? Yes, so the fact is that the fact is, I say, Baba team no was seconds over her. Hey, I said, what about your burden? No, you are into hell. You are into hell. You can't say and your mama talk voice you now. Yo, some fast want to say. That is the reason I have to do baby and the next thing is what are you bringing on the table? What are you bringing on the table? Because you have to say and no man. I said it is almost looking as if say Muslim fans will be our what the other sex. What
I don't know, mama. Sex. That's a no, God created sex for fun in marriage, for fun, and for recreation. Now, fun no back for fun. One catch us the baby Abram Bafrano. And you also know when I would say the baby Abram Bafrano. The baby now. Not an announcing night. Brian, I see one band of witches. I don't know. Let the ladies understand. Say, sex is not a business. What you must say when I it's your that one, no car. Obìnrin wo da wọ no car. I can't have but I do not want to power anymore. Also for what do you be? Propose certain time. Boa bema no abrabo no ko so me say. Because what say wabani ye adwuma oje bosom ya kasia e bia be 5,000 oje bosom ya kasia be 6,000 be 7,000 ni nyina wajan hawo ni nyina ma eti wo bo say e na miniska wunyi sika ni e na miniska ocha miniska me say be ma bi tie me na wo wo say ni ye adwuma nti wajan na sadie bi ana wajan anyama bi di ama wo so ba na nya me say wajimi me say aha me say wajimi mo nyina mo ho nso ya me say me mama me ye public me say enya be me bia sadie nyama de ma no asase so say o me he oba pastor you so he ni me boy evil no a wo no na wo se ampa me fepade mo fepade e no wo fe say e ti na ni ma say e ti ya me bo na me kon say e ti ya me bo de na fe fa na netu so so bo de na se dia de keep us e ti ya me bo de na dia de keep e ti say na me bo de na fa ye kan fa ye ngama no obo ye di bu nyina ya ha ma me plan ti wo say ya we na ni ma ya ani adia ye kan fa ye ngama nesa na bi obo ye ngama ni so you see that idea say Oba asa oba di emfasuni ni so unya ni da pa wo de ka no ba wo enema unya fa yes hey unya wo de ka aye di le kwa ho ba yo di le ya kwa kwa yo di le kwa ni ho ba ya ye di le kwa ni ho ba so sex is for fun for all of us as is obi no barrier so obi no barrier you see say oba ma me say what's me here one more Ejila me ka tell say na yesika na na so ye me yo bumu ma le say what do wadunya ba wale na so propose suggest my ideas I never bra anya de bia ya no I say de bia wo de yo ni ma no yo apart from say we be feel to say be ma and one adiri bia wuti adiri mom no mo to po wo de mo to oba wo de mo to ko ma na be she adiri mu a ya fe ya to na wo so wo ye ofia ya fe ya to ya de sara nya me boy Sanya nyame bo mo. Sanya nyame bo mo say ofia ta ho. Ofia nyame bo so ofia. I say
ọba sika na asakra na ase okra ba chia no na wonim niam a wode ba wo na ase na me na bo na na me ka Joseph na me wo bi na me asa fa bi on question na me wasa fa bi on question me say na me wasa fa bi on question da bi tobo ai what do you bring on the table mo sha so mo sha ho mo sha mamo ni ya kwa aduma ya beje fia mamo ni ya kwa aduma wo de hwa wo yere o ga na hwa no obi di obi ba nsia hwa no obi ba nsia hwa no obi ba nsia no hwa no si obi ba je na ma wasue obi di sika ba je no obi obi ni kala ba je no wo ba je no bra say the we say kwa no I big garlic mixture Marcos yeah agrana so abubuhwe almost say bibi mra nsa ho what do you bring on the table what do you bring on the table ne de eye bonus go ene ye de beka bonus ene ye de beka na ese mo hye ye na be ko market ne na sa anso a de kakra do so bi asoso ye de ese mo boy ho ka o ai oba bi ese obo no ho ka akuya ena no ya ko she's ade hu ye yet one na be market echie ba ye ene oba be yi wege baako ana ye bisa na bo aye she's say aye 10,000 and one mate so bema no ote so be do 10,000 bema no de ne saso yu no aye ni say e wa no oyi ni botomu wa 10,000 ana wo to ye ana ode kokoma na oye no because oba na wonya fe opa wa chima yire mo aboka sa no bua mo yiri yi wo buti dabi mo yiri yi wo buti mo peti aye yie e o se ye ho ye fe mo pe davi na so kokko hu oba di na ni mi ko na ti anu no wani ka chiri mo no wani ka chiri mo oba wo de yan ai yen ko ye nim me do fo e mema ni hia 3p wo sa 3p no no mu eyi untini mu eni akoma ni mu ntie ma wutimi do oba na wa produce na se yeso yaji eti me mema ni 3p anom se ne be ya akoma ne beto mo yam na entini mu ada ho na engine na wura baabi a oto na ne yere ho nsem wura na koma mu de obehu bia na oto de koma na ofie na odo na so me do fo Piwak natural I did 3p garlic mixture abedwa so and awie woni ye hie ne wo se akoma mu nsem no aso se twan mesrew enwa fide ni mfiri ha tie me 10 minutes pe na me di betwa mu me wie ya na chese ya tena se na ya to so fa ya number no doctor wa ye krado so no bedi nkomo afo pom den ho and apom den ho nsem no ehia pa nti enipa bia no e so mo apomden hia wo na wotim no mu aduro papa bi se 3p garlic mixture abre bia no na nipadua no aye kama na no eyade tata haban so eti wa mo ho ban ampedro papa bi se 3p ano no mo a na ekofo haw e dia bro ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 made for 3p garlic mixture edro ewotwam ehwewa ebo enti wuto a na wasomu yie ene nkoma ye no edi no ye hwe pressure na ne pressure yade se de nipa ewo kurom ha no enya asem ketwa edi se wan pe 3p garlic mixture anonom na wan hwe wo dada setenam nso yie a for pressure ne de ene ba enkra wo obehu ana aba beto pedro ni binom ebeboa pa obi ho no ne pressure no ebeka ne ho a enema wo behu no nie anase ebi ayewo a de mo ho se wonya pressure no ebi nie ewo ho no wutitimi pai wo den etiade ne bi de bi achi o ye wo de wabra pa o kakra bi ene wodanya ne ya na ejai ena we na me kan de wuti no no wo box no ano den obi okọ ne ti a wabo otimi sane enwono otimi dware ne tirim enwono pressure petripi no ebejai nipadua ni mu ehyasie ewo within nipadua ni mu entina wo be ye hwe no a enko no
eye wuntiri no enimu asisie sradeɛ bi akɔda baabi mogya bi abɔto ada baabi nom 3p entini mu bɛda hɔ emogya ebedi afurusane edi sɛ tipaeɛ no nyade a ebi bɛha wo na sɛ 3p garlic mixture ɛna wono mu a ɛma wuntiri mu ada hɔ na mogya adi mu afurusane eti pressure paa sɛ ɛho tipaeɛ ɛbɛte wuti ato atwene deɛ ɔne no ɛto nkwanta a wapae afɔ obi nso deɛ pressure no a ɛtete no ne deɛ no a ɛbɔ ne nkaeɛ no ne ho twetwe no ne ntiri mu twetwe no ne ho yɛ ne basa ne mfifire te no wɔhyɛ nkɔde hyi mu wɔte baabi ɛhɔ onwunu so ne mfifire te no wobusi na wɔsɛ me ho yɛ basa me ntiri mu twetwe me ɛhɔ na sɛ me nsa no ɛmoamoa na ɛkeka to so na me nan ayɛ titiritii asɛ me nan no yɛ dua na me to ase twe me nan soa me de si fam a na emu wɔ wɔm sɛdeɛ mpaneɛ bi wɔ me no uhia 3p ɛyɛ pressure ɛna ɛyɛ osa no ɛnna sɛ wanhwɛ ne yi a edidi mu a na nipadua no agyene na afɛ wo bɛyɛ tititi ɛno na ebedidi mu a na ɛdi stroke abrew mesrew pɛ 3p garlic mixture nom ohun atwetwe wo ɛna ohun ayɛ basa wontim twetwe wo nsɛm moamoa ɛwɔ nan keka to so no ne nyina begyae obi so wɔda anadwo a ya bre na wɔgyina home no muscle pull bɛkye ne saa ade na bɛhyɛ wo nantu dendende ya wotene wo namu ɛntene wopoa wo nan mpoa aha emogya ni wo mafuru sane yi a yɛfrɛ no muscle pull ɛna ɛyɛ wo saa no pressure ɛna taabɔ saa nkaeɛ no pɛ 3p nom ɛbɛboa paa na ayi saa haw no afiri wo so afei obi nso deɛ sɛ ne pressure ɛka ne ho anaa ɛkanya ne ho a ɛde akoma hyew ɛna ɛbrɛ no na akoma timbo sɛ kim ɔnante kɔ ha ne ha na wabrɛ na akoma di mmirika saa emogya ne nni afurusane eti sɛ pɔmpe na ɛkɔ a ɛwɔ sɛ twifa wo ntiri mu na ɛkɔ no na ɛsɛ ɛbɔba na ɛba abɛhaw pɛ 3p nom medafo ɛbɛboa paa na ɛyi saa haw no nyinaa afiri wo so yɛ namba ni agye na frɛ doctor deɛ mebobɔ so yi ebi a wohunu bi a ɛne yɛ ni nkɔmmɔ yɛ namba no ɛyɛ 0248 0248 92 88 24 0248 92 88 24 afɔbi nso deɛ no ɛde honam yaw ɛna brɛ no pressure ebetumi a honam ayɛ wɔ ya paasa deɛ obi akye wɔ aboro no wɔpɔ no wɔpɔ so nyinaa yɛ wɔ ya da bia wote saa yaw no wontumi nya wo ho hwee pɛ 3p nom ɛyɛ pressure ɛna ɛyɛ wo saa no medefo ɛntena se ɛma pressure yadeɛ ɛmagye w'ani gye ɛmo so ɛduro baako pɛ ne nɛ ɛtu yɛ yadeɛ ase 3p garlic mixture 3p garlic mixture ɛdeɛ na ɛkɔfa de ba pressure o deɛ na ɛkɔfa de ba gyankyene die bebrebe ɛnkyene salt ɛnkwan na bee no wɔ sa nkyene gum abomu na bee no wɔ sa nkyene gum ɛmmoaw susu di nkyene obi nso wɔ hɔnom a anadwodidie no ɔsɛme deɛ mentumi nyaeɛ o mesrɛ wobɛtumi agyae anadwo tum na ɔdidi ɛmmoaw pɛ 3p nom na gyae nkyene deɛ bebrebe na gyae anadwodidie nso obi nso deɛ ɛyɛ ɔbrɛ paa ɛso wɔnyina home lack of rest wabrɛ paa wɔnyina home obu ha wɔ so me deɛ leave no deɛ menkɔ mɛtoa so ayɛ adwuma mesrɛ wo obrɛ a kɔkɔgye wa home ɛbɛboa wo paa obi nso deɛ no ɔntumi nna wɔntumi anna a wobɛnya pressure wo enti ɛyɛ ada 3p sɛ wo no mu a wotumi da paa enti obi a wontumi nna no nom 3p garlic mixture ɛbɛboa wo paa wobɛtumi ada ama nneɛma nyinaa akɔyie ɛde ama wo ɛnneɛma ɛkɔfa pressure ɛde brɛ nipa no mesi ɛyɛ bebree ma wobɔ bi so de akyerɛ wo susu didi anadwo susu no mu nsu a ɛnwunu susu ɛbrɛ obrɛ agye wa home na afei hwɛ sɛ wo nso so bɛhwɛ wo daadaa setena mu yie bɔwura pharmacy shop ɛne baabi yɛtoa bibiduro biaa okɔ a wose wo pɛ 3p garlic mixture obɛyi bi ɛde ama wo gyeɛ namba no nam nkyɛw baabi a wobɛnya 3p atɔ pressure yadeɛ no nom bi na aseɛ bɛtu yɛdi adanse a yɛka se yɛka ɛbɛgye wo nsɛm yɛ namba no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Kumasi Bora Kolena Heba Danny Heba Criske Heba Obenya 3p garlic mixture Hofonko Abet Sam Kakrade AA Mensa Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho Momoni Away Enterprise ewo wa ene cathedral ne din hwani mu Wofa Kwadwo Heba Temale baabi a electromat no na UDS so Charles Heba ewo ho Enkranfo ko Okanhyi
King's Walk, Kubsam, and Angel Heba. Wedema Pharmacy, Ewo Ashaman, Little George, and Health Alert Clinic. Omunina Ewo Enknine. Udi Kumasi ha, baby, I will be yet to be drunk one dia. Bowura ho, said the woman no TV no Akoma FM online no. Eya sabe pen a 3p garlic mixture. Etie pharmacy ebi wo ho okwa abenya biato. De ehia sa obeto na obenom. Na ebeboa pa etu pressure no ase de amount. Ma moye reso no nchese 3p mwa fra yen. Na eni nkomo emfa pom den ho. Ye de nkomo twetwe no SCG number the Fred doctors see a wo pom dinti freye ni nkomo pressure ninti frey ni nkomo number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 bedo freye ni nkomo nyankopon ya adom a 3p that's it enobediasia ya crowd nyame insha papa ha Akoma 87.9 FM Onia TV Osai Chrome TV Akoma mu nsem dwumedie no eno a na wo hwe na wutie no na mame ma wo messages yaba wo say hello mama Mr. Wada catch a sofo pa say that wo say hello ma tell us sofo that he should let the men know that if they don't have money, they shouldn't venture as period. Where you frisia or the frisunyane, the munisika, mum venture crab. Period. And now you or before from so Ediaba. Now or say, where's your bema? Or say, it is by force if ladies continue doing this, we will marry sex robots. They only need electricity. All sex positions are available. Yeah, well, one for sex robot. Oba woman, oba mama, oba woman, oba su niama, oba pra, oba nwadiane. Na impokra no oba your position. Sex robot. Also oba man side bia. Sex robot, you know, is the thing sweet like the ghost made. Sex robot is the thing sweet like the ghost made. And you sweet okay. Yabasa ba so na messages there ba no do so nti wo dey fa message bra make kai ni nyina e de amount 0245301462 0245301462 mas de ne dia boss menim se mu betimi argue say you anybody has come wada wonya no hwe akada we dey say enso ai akada pastor Julius abo akua benimu no hange soro ho yabeba na mom no papa yen touch on Akoma chede Akoma chede sanse yebre no ekọ nanimu ano no eyakunafo no ena afa yenya nka no asem ena enede ye ka ho asem no enu nti yasem o yekọ yanim no ade achi no nyina na 24th no ben na so say ye ka say yadofo no yetiefo no eguso na mame announce me mamochro Mr. K Menu or Canada. Yenu Bema K Menu or Canada ene ono so edene dia ba said to said Mr. Jojaya Nyima Sare ene Mira Todd Ameyao ma Vida Sister D was me when he didn't was me a mokra I mean Kennedy Sister D no ene ma Paulina mode or modia banos pepe ena yenu Mr. K Menu ene ono so edene dia ababeka ho enu nti yegu so ene de me sori agina san say yen kokra ba bia ne nam no in fact say etiefo ne ahwefo ne nyame ansane ama mehwe ye ne afiwe ebeyire nso ebeyire de amaye esan say akunafo no wo mu guso aba na wo mu ba wo mu nim say yesi ebeye ti wo mu de wo mu dan say o maba na yede de wose yede ma wo mu ama wo mu ti yede ensa to abrewa aduanem se de tie bia no yebedi na menim se wo nso obeboa ye ama yedi papa obi Sunday ni sika de bai de no kan se wo se ye ne ada ne ho mfa no enti no ye mo mpa ye emma no na nyame emma na hoden se be ya next year obetumi ede de chance so aba owo Ghana ha ena ene ebra yes sister Sunday came menu sika 400 cedis or Sunday you know nanka usually came menu send 400
or send this car. A shock cry 1,000 cedis, but then was send it 4 million. Also, or yare. The sister cracker say, your mom pay man. What a Roma. Ebian will be for France was at to be a mubia. Your mom pay ma woman, mom pay ma one, and a woman so at the be ever. Your mom pay a tea for near for Rade una Onuma Sem Sayari, Onuma Sem Edianida Soba, Onuma Sem Edia Pomudimba, Onuma Sem Emam Qua. Tinano Aquano G would de catch say, China baby, a Ujinanoa. Now dear Suma Sem. And some baba and by anything. And we are your small no masem. Obibia what de ni bibia basse kurani bi. Anase a jankabi. Ensre bubuani bi ensre. Na nipa kro no wote bia bi mu a. Ebe ma obi abusa se na ni Nyankopon no wai. And we are your small no masem wo de nchen. Amen. Asem no dru a esane sane homa. Yes. Asem no dru a epeja wufo. So obi da wusumpo a ewie yeso wonu masem. Enkonko san yare. Amen. Enko ye nsenkyere ni. Amen. Obi bia ho na mra de na to fo enam sa akyede nti. Papa sa no bone fo no ye sede be ya da bia nipa be ka se na ni nyame no wai. Nya ni nyame na so ya adoya a oje nkwa. Nyame na so ya adoya a ohira. Awurade na prove nkrofo be wrong. Amen. Show wani mu nyam. Amen. Na wo man so be show wani. Amen. Era wase. Wono wodi bia ba wona afei na wo mu be send bia ba. Ye kan say eto wayo wa mu a ma wo hira nya wodi. Amen. Masiri enye wa afoma. Wo Yesu Kristo tim. Amen. Amen. Onyame ensha opa papa na onyame ensha wonso a ene wonso wodi bi ebeba yegina so madaworoma enti yemo numbers no na fa wodi ebra wodi enra na mesime peni pa na mo ba ku bi enipa 500 menya ba akokora ni wa otumi ema me 500 yadofo ni yetiefo ni ahwefo no me pa cho ehene fa ena mo hu ye mobo na yeso ye hunu wo no emobo de mo de ma ye no na ye de emma wo mo nti ye phones no e wo me nche o de ba ya na mabodin mabosika wo de ba ye papa akria 0245 0245 30 14 0245 30 14 0530 0530 507 849 0530 507 849 Mama answer what they would the ba me twen was see na mabodi no why and na first person na wode ne be ba na obetia no na che say enhira no atumi abusuo e de amao enyankan yi mfa video ne nto ya ka ba ko ebra ye ma na aduane na hwe ogie aduane no empire a wobo na me bisa me ho say sampire agyankan awisian yi obo no ekode ama hwan why ena sampire no ekode ama no die wode ma no na kwa wabua ne yie die obe donate say aduane ne de ba children's home ho no enya de me penini die obe donate aduane no de ode sika no ko ye ya de to say aduane no nu aye ma nkoda no wona sambo bro wani ni mpa ebo no kode ama wo na ye hwe se de wosi bo mpa ye no papa ene ma me say ye wona wo de ko ya kai hu ni se ekom ensi wo fie da amen upo masade no ensi wo busuam na wonchire ba benyifa enhira no wo se akoda de firi ni mu ene bo mpa ye no akoda woni mbone de wonim ne se ekom de no woni maame ni papa na ya fa no ne de na konyanka fie na obi atumi ehunu mobo se enye me na me wo akora yi enye me wo fa ase enye me bibia ne wo me ne wo mo abusia nkrofo ma ne de wo ba kogu children so na so so ma me nkoma wo mo bibi ne sa inti no akora yi mpa ibo no kɔ hɔ nkala no mpa ye no mo bo no hwempa ibo akora yi bo nkala na hwe omo saso nyina ebobi omo nyina ebobi omo saso ni nyina to aso ye no sase omo nyina ebobi Mame, you need this prayer.
these prayers you need it papa and cry ya dear bonny any one more woman ni ma de cry friend bonny enti woman pie bo edru nyame anim pa cry nim bonny to woman pie bo dru nyame anim ade kra eye yi se ube pie na wo ba abom pie ama awfo be britaye sa de friend man nyina me kwa bonte mo pie ma onti asema akola na beka enso onyame ti wo mu asema mo de akola yi obi ani masema wo there be obi ani masema akola yi enso awrade a wo bo kasa wo yes na akola ya no ntie akọ woni masema e woni ti wote na sampa ye se dru nyame ani pa se nipa no a wo ma akoda yi e bo sampa ye inshira emoda so na de ema yin se nipa no a aduani be si ni so se nko no so wo ma wo ma enso wache no mu papa wache sani die be di sani die di wache don ade ehu se obi be ma wo pers we se ma enana kwa ji pers na ma ko so ba de ama na wo be fa ade ehu wi ase ba ko papa go ni pa ko ni nyina ada so se e den a esi na na kwa asem kwa de be si ma ko so se ne si na na kwa asem na na kwa ti aso de be si ni se na msuma ti aso e sa akwa na empire wo bon do nyame be hira ni pa ko de ba yi na wan kasa no wo ho asem eti ni ya kire se wo de channel o niam ne fa na ha wa be hu ba bia niam ni nyina ko oh che se wa be hu ba bia niam ni nyina ko ni beji that keke 24 da no wani beji keke wo hu niam e be si fia papa ye so wo ti wona ye yi wontuma bi se ye de ma abirwa bi se wonye na abirwa ya so no munu uniform eno no enti wo de ade na wo ye no enipa 20 enipa by 30 my 100 cities na memobo sisi a wo de 30 feed akoda bi de obetumi aye feed ajanka bi and just 100 cities obi o maame na papa nyina wu ye wa accident aka wo no nko wo de ya ye nhwe ayi ebi wa nim se beba obi a ne maame ewu ni papa ewu oti obi nchen na hwa ayakayaka de ewu nipa no ene na famu okodru orphanage mu a emis ehokra no na ni gie wo ho gie chance wo to obi nche no party mostly ya na de pe no etu bia e free orphanage homes no na enua ye de emo ubo se ye de mo anwa entoma anantade na ye de ago na afa ye de ama wo mo se wo mo mfanko wadawroma ye twen sankola no munsa so ma bon se na sere ninsa so mo anu osere ninsa so mo anu osere ya ye kan se fasidi show bia fasidi show bia sisi antwa nkwa fa 100 cedis ne bra fa 50 cedis ne bra fa 200 cedis ne bra fa 300 cedis ne bra fa 1000 no fa bra sisi ane ye ntumi nto niema ne dodo na entumi ensu ni padodo so enu nti ye twa mpese me bobọ edi no wona wodi bi ba wo de 100 wo 200 wo 500 wo de bomodia ne fa bra edwane bi ne bo ye no bronya no 24th no enche na eduhwe enipa eba ye anopo afina na ye ni yitinamo Anita mo be hye aduane no e wo soro ho ye hye ye mamu nwu ye ni mu ase. This was 2 years ago. Me pacho fabra wo ya na de aba kakra na wo kwakofa ni bi kakra na wo de aba kakra na atumi aboa ye na brameso kakra na memodin sanse ye nua be ma bi abra ye 200 cedis ntino mame acknowledge no ye James me can say James Odo ODOH. Okay, and James Abreye 200 cedis. James Onyame onshra wo pa na wonya wo kese yese moma ye 200 500 and net de ese moma mu ye ne mase enipa 4 credit me ma ye 5 as say de ye ejaso as a course no ba chance ka no enti e mama ntumi mo bo kakra na aka no course no mom na e ba course no ba chance ka no esanso na papa Gladys do ono so ma ye 200 cedis me pa cho mo shira wo mo akese mo mama okay Cecilia Akosia Ponsa my 100 cedis omonye o makoma so ade ma wo mo 26 okay Josephine no menyo so ma ye 50 cedis okay Victoria
chore enso ama 31 cedis onyame nhyira pa ena Valencia champon ama 200 cedis onyame nhyira pa sanso na Frank Ebu owuso ama 100 cedis Frank onyame nhyira Kate Adom wama 100 no de one aka ho onyame nhyira papa okay yanko foforo so me twa yo meje madawroma meje fade bra na memo okay Rosemond so ama 20 cedis was ma me de me wono no ye ni so Dina Edu ama 51 cedis nyame ensha papa Dina Fred ata edu se kusi 51 cedis onyame ensha ye Mercy Savo ono so ama 200 cedis Mercy nyame ensha pa Edem Agbofa osemonye 20 cedis okay and Vida Ahen osemonye 50 cedis okay me pacho Fabra meje me bobo edino 85 de bra Abel Yavu wama 20 cedis okay Martha Frempoma wama 100 cedis Anthony Fiagbo wama 50 cedis nyamisha opa Anthony okay ye just Joseph Yabua was money 100 cedis. Yaje, Yamishra, Gladys Ejay, was when be your wire 10 cedis. Gladys. Yaje, Yaniso. Now Abdul Suleiman, what my 120 cedis. Yamisha, no your say Mustafa Ibrahim, was when you 200 cedis. Was only two cedis account, not just say Yatia, Yatumi and your 200 cedis in a pepe. When you say cost and a dose change, can we persist can a dose check corner, cost no, Madawroma. Ekuya eba no yenye introduction na yefa ye ntuma yi nkyere mot no so ye de ntuma yi ekire fa wo ntuma ni bro fra ye mesesa wo wo niema na wo pese de bra no kwa na eko enti wo wo niema ekuya ye mo bo numbers ni bie wan sa ya kire niema no 0245 30 14 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 849 say not say ya body no 500 me see perform nyanya 200 for no ya dia papa wo mo di 200 ne 100 ne ba na kri o ma ya dia 50 no ma ya dia e kri ya nkyere ntomen ya kyere ntomen ya Pastor Daniel de bae ya ma me Gladys ene suma no ena pastor enua e de bae we ye working ena o de bae ntuma fefefe ekuta mi ya maame na de ba ni ensa emu a ya maame nyame nhyira wo ya maame okay nyame nhyira wo de ntoma ni ensa wo de masofo Daniel anopei na wo de ba ye nyame nhyira ya maame ontuma na abedru nyame nhyira so ehu mobrofo mo nyame nhyira pa ni e ka hui ye nan ma Aisha daroma and or then to me and 9 emua fe kama duku crash dukushem or the duku aka ni na wo a complex so jalai ho so jamu ho so for line so jamu ho 2 brigade one Adaroma and to man 9 a egu hayi ono so Adaroma and o se yem fan som yakunafo nyame nhyira wo de we wontoma ne wen uduku ne wen uduku no yeje wontoma no yeje ni e wo wakoma so me yesro yeje ye adoye na ye fe mesi mia me nua be ma so onyame nya okese ene wo de malt to do edu wase wo hwe so obi de meat pie baba na yetumi obi so de drinks bi baba beka ho na bra wo mo te wo no mo baji wo mo toma no wo mo di meat pie no na che say wo mo de bebu nyame nhyira wate o de suma anet ene de bae sikapa ene o de suma no ma ne de bae o de abaka maka erade nya okase erade nhyira baby am yi free baby erade nya mo adom wate erade nhyira mo na ye fedodo me yesira
also send the wood and a Fawodia bro, Fawodia bro. What the fuck about what boy a cat? Yes, no, Cassie Canina, Kikabubum, never send the yay. Nayan to, yan fan to Manu be and fan Cahu, ya de Tom, ya de Tom more, ya de Tom. Obin adene diaba. Said there would the bar, said the Yebesia Yan one, would the Fabra, would the bar, said the Yebesia Yan, Abayan one. Near what Kuma Swa, what Pessa would the chair in Yanka every sea, ya 2 years after a war for what the Abra. There be a case, aha, when ya do ye wabra, when ya dance, none one farmer, when ya do ye wabra, when ya dance here. Because say ye can, yan 2 man, dear, when the Baco and a down the year run on the bar, and make us say, would you want your man afraid? I, Yakuma, so my, we say, and ya kuma de no yes complex ye ne say ye two car and open or frame me and was ni brain to want to be fam and yemra meje and eja ye ni Ismail ne ne Mickey and wo mokwa na mokwaje ba nti won so wo mo no wan no won to be fam a wo de frɛ wo frɛ ya ye ma fam am fa so ye baba baji because ehia ye enti wo de wo frɛ producer line no 055 260 15 29 055 260 15 29 0245 30 14 0245 30 14 62 anasa WhatsApp ya baby a wo bia no ye beba besesa mo ye beba besa anwane ye beba besa makel no ye beba beje entade bronya ntade no ani da wona nkura no ye de mbema omo de be hye bronya bre ye beba beje enu nti wo de fabra na make sure say 2025 papa ensem esi wo mu no enye obi ade na enye obi anso anika David the year 2026 ye nim de ebesie but what do ye be a wo be ye de amakuna ni bi de obi be ya be janka bi ebetimi asave yo be ya ma wisi ebetimi asave sanse nyankropo ni se wo so wo mfaso nti so wo kuwa 2026 December wan hwa de wo ma nya bi rani bi ben enidi enoksa the say janka bi nidi or the be ya bambo e de amount nia wo ya adoye na wonya adansidie ene ye bo a kire wo no ye wo de na wo de na mkwan so ba. Hello, Marco. Your mama, good evening. No, I beg your phone. Pacho, I'm free Ohio. Me no kasa na me schedule say me senya me say ondo me abofra to say God's way. Na me de mafo de buy. Me de me contribution buy. Na me de nyame ase me ya na de chi Friday na nwumre. My koye laundry me ba me me traffic me de me so bi de abo me car nim. Na me kashe nyame no nyam se me huye bibia nyame nipa kono no wano nsa kakra nti efre police by assault bibia out nti me huye bibia nyame dia na me da nyame asese oji me free san kwanhye nim na me da nyame asese se oma me opese menye abofra na doye na me kashe nyame no nyam biem so se obi bia obi bia boa bia na ebia nya de wo be ho mpa no kwa na nyame baye nyame na oju free owu anase bibia nka eba to kwa ode twan expectation no na nyame edikan agye wansan na echi wabaye obi sade na ma nti obi obetimi bia no ommoa bi na abofra no honton ye bompa ye ma no se nyame ma na hoɔden mo so nyame hia mo se mudi no kore e obi bia mo ye nyinaa mo efiri na ekro emmoa bi ebe bia no mebo modern ase meboa bi na me se nyame nam so ebe ye madom me da mase nyame hia mo nyinaa nyame hia o sabra won so yesu frɛ wo no wode ba ye na nyame ahwɛ wadɔye no wakoma so na wama wo adansidie wo a wode ba no saa na won so obenya adansidie ne bi yemo numbers na afa ye nko faith homeopathy royal homeopathy royal homeopathy ye free royal homeopathy ba ye bese amba beto so de e ba ni na mo de mo nkwaso mfamre na ye bebobodi ni nyina se ye be fast sports for time ni bi kra no ye be fa abobodi no esan se enebre has come 0245 301462 0245 301462 0530 507
849 0530 507 849 about 200 cedis no about 100 cedis no ba nembom menyanya de owo kapa ye obema me 500 me say enipa 9 that's it yenko na yenko nkofa royal homeopathy emrasisia hwefo ne atiefo nyina medin ene Dr. Ibrahim Adamisa me ne kwankyerefo pani ameda Royal Homeopathic Clinic Accra yewo Madina Ashalbutwi Japan Motors odeko Lakeside ho a ena obakuma senso a yewo etimetim pankrono etimetim tafo pankrono etimetim Monique Junction ehwa ena yewo na ewiase yese ama me ne wanse no na efri yare no bi benya nso a na efri yare kro no ano nti ene da ne da nyina bebi a obete menka no na eye apomden ho enkomo na Royal Homeopathic Clinic eye ayarehwebia ye hwe enyarewa ahodo bebre na homeopathy no yenye surgery se ye de sekan anan nade papa nipadua no ayi yare bi afri mu no de eno de yenye nsa na emomu no yewo alternative means anakwan foforo a ye fa so de esa enyarewa free nipadua no mu a any side effect kra na adofo empenisi nsuo to nanso efomo odin ya share promotion bi ase na manhye promotion ya se ana menim se bi yare hihya amanfo ho nanso no fa me konti na wo mo akafie esanse ne no ukọ ayarehwe bia ba bia bewura bia no na kire se agise utua sika obeye lab obetua sika obewura ha kotua ha obewura ha nti kamia ye se unkura manfo 10 million 20 million bia untimi nkọ na wei ene ye de niema egu akwa mu se ye de 1 month bosome baako esi ho na ya ye promotion kakra e de aboa oman no enti aye ne se Oba ubetua card no ye 100 Ghana cedis kanetete ho 1 million na utua ye no a eno ne ye de be ma o card ne ya ma o folder fefefe ye be chekere won sa take you vitals bibia kama na fe ubewura consultation ana consultation room na wo ne doctor akotwetwe nkomo na wa kyerɛkyerɛ wo yare mu akyerɛkyerɛ no eye free of charge na ese atwi umoja na ye de collab na ye kofifi mu bibi mu dudui mu ma won so a eno nso eye free of charge yenye wo hwe na yewo afidie nwanwaso wo ho no mu a afidie no nso yetimi de hwehwe ni pedua no ye diagnose wo ni pedua no free wo trim ebesi wo na ase ebehwe wani wadwim wahrawa wo brebo wo saabo wo dwonsotwa wo ntinim wo nkasem wo mogam wo ba wo bibia kosi form a free of charge yenye wo hwe na se fatase ye de usi mfidie so na ye massage won so a ye be ya ma massage kama na se de wo yare etie bia nso ye be san so ema waduro free of charge ye ma eduro eka ho kama eso bia banti family telephone number no eno ne ade a ehia 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 the Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 sa number na wo fra wonsa ebeka me wono ohwe me wonia TV de eda TV nani kakaka fa na efre me ye adwuma firi dwoada ekosi me menda ye hye adwuma ase anopa no nson ne fa 7:30 ni apon enwumre nonum 5 o'clock na me sraw bia na me mo wo yare yeso yes esanse fidie so time and I brain ye di ye adwuma enti se bia ma wo yare yeso a na nkire se yensa enti me sraw baby bia wo bia wo tie me ana wo hwe me no yare bia ha wo no
Bomodin say Odebeba Royal Homeopathic Clinic. Me see card any 100 Ghana cedis, 1 million. 87.9 Kumasi. Hey, yebema card, yebema folder, yebe diagnose so, yebe lab amount, yewe video why de be hwehwe ni pedua ni mu nyina be si from 100 cedis. Afei study we are reatie bia nso yesam wedro free 100 cedis no a yesam massage nso aka ho nti ba bia wo bia so your oba na wo ho ayedin ama wo na sebi ayareho ama wo yedi twa wo mpoa wo ye bema e na wo ho ayedin ama wo oba me ye practitioner nanso yare ya me huna na me ra ho pa ye stroke okay se me te ho ya ma no den na nyame mfasa ma na ade achi na me bie ma no akasa me ba ho ana me yere ho me pagya me nsa me empenye ye me pagya me nan a enye ye wo ya wo hwehwe ye kura bi kura ba bi a wo kura ye busa wa wu no wasabadane akoda areho sempa na stroke enka nipa preko pe betimi abo kokobe ya afe nanso ya na ebi o ho ye nim ne symptoms ana ne kokobo no ana ye mpe check up so obekọ no akotua 100 mi ahwehwe ne nipaduam de odebekọ akọ ndi eja achiwa de obekọ akọ wiki ba wo breko nso ayare eka wo to ho a eka wo bebọ no enye kaketwa etimi srew say ye typhoid fever ne hawo malaria fever ne hawo diabetes ena hawo sabi pulse ana koko na ahodo bia ena hawo sade ohunam dua no eye wo bia sempo wonyare a bomodin say wode wani be kire Royal Homeopathic Clinic na yedi mfidie na diagnose ni pedua no kama sempo yare nim na se nuane bi ni niema bi ani kwan sa wo ye na yesi ye kire wa ye be kire free wo ye be ma wo prostrate na ye kese a ne niema ye mienu either say be sizi wo Johnson na Johnson no be ba wa afi be duru ba bi Johnson na ba kra no a unhu no enti misraw fa telephone number no ni ade a ehia me si ye promotions no nko oba na wutua 1 million tete ho de ne 1 million and 800 cedis ya eno ne de be ma o card na ya ma o folder consultation ye free lab ye free massaging ye free afidi e be hwehwe wu ni pedua na be diagnose wu ni pedua no free soro abesi from ye free ne yesanso ama waduro free umpe we na apede yi na mesra oba na wabantem se be ya ebetumi ahwe wo ntem na wakontem enti fa telephone number no se de meka aye no se ma o yare so a eno nkire se mensa wo ye oba wo be mu akwakoro wa basiri wo Tumirika Nebra Royal Homeopathic Clinic Kumase yewo etimetim Monique Junction unyafa etimetim kana so besi wo Monique Junction oba besi wo manimu pe sanso ena Accra yewo Madina Ashalubotwe unyafa Madina ka usi Madina Zongo Junction benso omo pa Ashalubotwe ufa botwe kana usi besi wo Highway Taxi Rank omo bo apata fefe na taxi fo no unyaka kyerem se wo ba Royal Homeopathic Clinica obia de obeba ana de fa number no ene ukura telephone number oko ba bia untumi nyira 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 The Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 Mr. Baby bia wo bia kwesi adanko ana yenye adwuma ye adwuma free Juada ekosi memenda from Monday to Saturday ye share adwuma ase anopa no nson ne fa 7:30 ni apon anwumre 5 o'clock etimetim ye wo Monique Junction Accra ye wo Madina Ashalubotwe yare bia hawo said the medical kano semaboso semimo so me see ye promotion ubana wutua 100 Ghana cedis ye be show free niasa ama wunro free of charge eti family telephone number na etwa to na ebre ni nti dodo akonwa ba akofo nye enkaso eye 0242 951 005 0242 951 005 go down here 0204 496 212 sa number e na wo frame a wonsa
na ebekame na yatwetwe enkomo na yatwetwe enkomo me nua bema me da se papa okay yama wakwa bade ba kuma 87.9 FM on your TV and afa wo say Chrome TV akuma mu nsam dwumadie no eno a ena wo hwe na afa wutie no eno nti sabre yama makwa ba na yeka cho say yeguso menu adofo a wo hwe and sabre na yeguso me so de fabra na yenye yemfa wudi na yemmo wudi na gese obi a won penny din ko a evangelist mama me nka nkyere obi a won chaade da yon chaade da obi ase obae no won chaade da so won chaade won so nyame hwe ai na kosi 24th ena wie ya ye kasai o de chaade pe bibi send oba wi enya part of you you obo abaye no yiram oba kwan akosi mfie du enkano impuso enya na sem na de onu obi nche wo say nipa no ne challenge so nyame hwe so radi hwe ena wie ya wo de send ya ka kire makosu say makosu me nchaade da papa de me ba se ba wo ka we ne hia me pa tu de ma me ntwa me homra ne ka ye nkom obo me huye what soro dia so adan ene de mawie ya bo doctors menya hepatitis B ene na wonti oh hene yire doctor akosi adua ya wo power specialist herbal hospital nka ye dia wo sanya bi nie wo je hepatitis ayere se ho award nkwankro na se bibidru foko akansi wo na je hepatitis award wo je bi wo America the UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na fatty liver mo fra ye donton ebeko prostate se kompa ju ko ma boso and all set it wo se ko to dwenu aye goso kra foko power specialist herbal hospital we drunk sa enye wenko a osa ye de hodo bi oba unchira me ho se mebre kumasi wo fe yes lebosomji road jasro filling station opposite engran kwabenya pokuyasi SCP kwantempo so takrade anaje assets anaje MA primary school ishanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital. Last stop. Attention, all State Housing Company Limited homeowners, landowners, and clients. From November 3rd to December 31st, 2025, the State Housing Company Limited is giving you a 15% discount on all outstanding payments. Oh, yes. Spend less on your ground rent, land regularization, lease renewals, consents to develop or assign, and service charges, and secure your ownership today. Visit any SHC office nationwide to make your payments in full to benefit from the 15% discount. You can locate the State Housing Company Limited at Ring Road West, adjacent STC Yard and Accra Digital Center. For more information, visit our website www.statehousing.gov.ga or call 0302-221-422 or 0552-725-656 or 0503-083-393. Remember, this offer ends December 31st, 2025. Don't wait. Pay less today. Victory, sir. So Maria not smell your swatch. You know, victory garlic mixture. No, you're waiting. And your victory garlic mixture. Let me join the celebration. Victory. Now what you to me more for sunny. Me now victory garlic no, and then what Tommy. I'm not be trouble no. Let me say. Now so say me now victory garlic mixture no. Me want see me hustle. And let's celebrate. That onion fear to me, you know. I pay for any about all man of Hello. Me dey grow fine. Wonu mwatu, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyere se, yariye ewura wuni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kotia yariye no na enam se. Ahwoni nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na eno na ni pedua no ede eko atia yade no nti.
ma wonu mutu enu nti na wo behia grow fine herbal tonic aye de koko aje emani padua no nuanenuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wo benya bia to wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkratowo yi atum yaba bakwa ba de ba ko we ti sale kwa na da fam na studio ha ye se butu studio ha say I can't make kura ka wo studio ha say aha ye butu ye nya sanketwa what emema no papa me say asem we ye nwie ade ba ko ne dia he kakra ketwa yi ade ba ko ne dia he ketwa ye se tokro mu ketwa nti na mo do ho mra bi sam ye so mra bebre be se ka ne be ma nya adwuma asese wo ti penro ane ka wo so oja yare be wo ti penro wonya mama na ye yie mama wonya tiedi mama was it mama na man pressure mama kwai ma pressure na ne hu nya jai kwai ma was it ade kakra ye se tokro no to bo na nyom adepa adepa ko mo hwehwe adepa hwehwe fuzo nyame na de ma ka na ma eno ka moa no ho mo fa moa ye no ene on se mo twa boa to ye fo de yin na mo amo ye na fa mo ade ne fa mo boa boa no de na ba boa ye be boa ye de ya dwen ya be dwen ye jare ye dumi no iki ma na adam no no na biane na no nyame anu no Jacob was pampering them. It is happening. Under 1 minute. Under 1 minute. What was a robot no more pay? Under 1 minute for robot is robot. Robot. Was on the home. Robot is to be robot. Missy difference a woman is saying you so. Can you was what? Okay, robot to me. I was saying you super glue. Near Cobra shop. Near the shop near shop. And you're natural. Artificial. And then mo yaji musika amama ba yaji musika ne dia mamu shekala ya mo bo na mo wo ferada wa say ye mo kwa ya na mo bo na wo fe de de nyame do fa su furu ma ya fa fa de fe de che fa di furu ma ya be ko mo fa de na me furu ma okay na wo fe dada me ba no say gross na me da deja na me da deja ya say no ya mo nkura no atipe ye de po wo no atipe elu ti na nyame nyansafo de entuma kata wo mo montia ye so obi discovery mama shu odi akoma cha de yaji mani se brenda no ye jaya bobo su ye bia boa ana mu bedi ye no aduane ye ideas e dey biemua mu maboa ye na nyame wo ka no ka che me say emua ne mre wo if you kwaro wo se ye nsem ye nsem ni ye mame mo bo me mo ba mo ne he wo de ye nya chede ni phone ne wo hene fa na wo de ye diska ye diska ya mo bo ye diska Mama na mu shira wo mo de we ya ba no okay wisdom hoga wa ma 101 cities nyame shira ya wa santi 50 cities nyame shira akosia ejara 101 cities nyame shira ejara
around the across mini bank wamaya 30 cedis. Happy Afechi 20 cedis. Deborah Queen 101 cedis. Kwesi Boche 60 cedis. 730 200 cedis. Sika Kodria 51 cedis. Yautachi 100 cedis. Sanso and Yate Boy Terrier 51 cedis. Richard Ni Awele Adiko 10 cedis. Dati Flavia Emma 40 cedis. Juliet Asantewa 50 cedis. Fusenatu Abubakari 50 cedis. Gladys Ahin 50 cedis. Ranford Kwabla Zomelo 200 cedis. Amen. Faustina Ahobu Onoma 21 cedis. Onobuate 100 cedis. Julius Abayite 50 cedis. Isaac Asan 20. Okay. Omwana ye rebi say one na yire. Okay, we say one na yire na me message no odi yan komra. One na yire Sunday 300 cedis. Nyame hia mo pa. Message no me ba. Mabo edi no. Yan komra. Mamintia Roman for Merwafo. Na men kan kyerɛ Merwafo nyina sɛ enumele ba Christ. Ɔna asomdwie enka Roman for Merwafo nyina. Wɔse enka usunsum. Enumele ba tampa wɔte ase ampa. Fa ho bɔ wurade na ahontɔ santɔ wa enye obi a wo abrabɔ na wagese ne yi. Misi akyia mo. Awia yi okurasi ni doctor a me wo Kumase Breman. Efi a yatso gate nanim. Mimi fie gate ni atso anim, thank you Jesus. Na ene Breman presby eye nhwani mu. Na me ye adwuma firi dwoada ekosi memenda. Eda me fanya adwuma ekosi ada ene me kan ba nkudi na masimi rozo no anam kom ba bi. Na de ni kan se okurasin doctor me nkwa me ho na wo ba obia mfa card sem enhurunhura. Emfidi a me de adwuma nyina me tususu na koto ye. Ye mfa fidie bia nhwe obi anyi sika. Se ye cheki sugar o pressure o se ye de fidie scan ni padua na hu de ha wo no susu sika nti manya to awie afidie nso mo se ensentem nti ntu ahwe nti wo ba na check u bibia awie na adura wo hia na adura ni de wusu kura magisika nti ne de ya no ahwe no so ama me na okurasin doctor se ehia wewu wo a unim wo bi a diabetes ene ne ko ene ne di asie ama ni padua na ye mobo mi waduro pa na me de maka me se wudi mi nsen ko achi a ene ubedu dokno kwa si ye ka diabetes na ye de ye ka no asikyire yare no muntie se e ka wo bibia emani padua no sesa se tie bia wo ho ofe wunyina so wo ye bema wo mema sem wo ye oba nso na amu ahodwo se sumi ya emu atentehuo ne yasa no na emani pa ye mobo se etimi ma wonsa no nyina afemfem na wo ase de mpane a wo wonsa no se ye diabetes dia wo de ye type 1 ye type 2 mo a mo bo pane wo fie nyina me cheachia mo se sia de mu ne akurasi ni maba wo hwe machida kwai na me mfa duro maka mrew me di ni kura ma dodo ensentreni a asaba ye heba ni kuradi nko a fi se ye ne ye kan kofo ho nsem enu ntimi sre wada se wo pe diabetes ye duro anom me wo de wa wo noa me wo de ye powder ana mo de me ama noa ya hodo me ensa na de obenya bia wo sebo diabetes ye duro nko a wonsa ka bia wo de ada be frasi anom no bodate ne bo wonsa no de wunya ye no se wo check na wo 11 wo 12 13 o 17 o tro na wo no mo kurasin doctor duro no so a frasi atwere ho na be wo se papa yi ni ho ani ka wona na duro na ye enu nti diabetes de ho duro ho ana wa wo dun so bebre anajo enu so mi wo ho duro pa obi akoko afa ne tonka na no nyina hia na koko na anwenwe ne ho apempam ho ni pe mobo se wa sai agents asa bo bet wo so de koko ayeni na odinam aduma bontre so o chia guess na eba se duro na joa na ho hihye no na ho dwa no se ye koko nko ade a okurasin doctor aduro ho ana mo am wo sisi yare ana brofo ne si waist pains sisi yare a eya chiaw emu hihyew eka wo emu ayekuru ye wo ya eno nso aduro ho wona ho dwa wona ho hihyew eno nso aduro ho nom woyɛ bema wanya namu yade woyɛ oba wanya namu yade wo frɛ me so okurasin doctor me de me pɛ namu yade no package na wa yɛ no package ni bi ɛno nso wonsa bɛka bi pa na malanchi ememe duro bi a matu din wiewie me na wiewie me no
said the end a man any abre yes any abre akohom obo mo je no increase ne dɔɔso dollar kraba for mo mo se yatum enu nti so nya wo ye bema wo de enemy nkasa nsie wonum a krokro wo ba no ebe ye kora nka terapia de nti so no watama no wato ne bu ase de ne sin yi nkasa ntugu wo wi na mo so wie no ana tika pepepe wo bi nsa ka bi ne na obedi ho adanse pa wie me no de hia ni nsuo mi no wonum wi a ye dwale nsuo mi no mame se wonum okurase ni yaduro na efra ni wie mi na num nsuo mi no wo be ma ne ho be ya kɔ na sin koko me na me ka hira wo wie me mako ebi aba studio ha na akaba ko wo ifurugu ne bototo kese de ba ko akani no wie me wa ba pa wo so do okura wa ha no boji na fama wo na pia wo se de kru de pai ko amboji wo bi nkama obi anu nti me sira wada wo ye be ma wo hia wie me wo de nom wonum a dware nsuo mi no hia kai obetu afiri mba so na ka nkwa da mpa no so enye hini nko a debo kokko debo hini ma yama chimu nsuo na no kwase ne mako wonum a week no asadum half guest ni ye wo meeting ai enti me sraw wie mi ne de ye nyina ye wo meeting enfie bia wo bia ye fre ni wie me say ye nhia meeting afa ye wo meeting after wie no akono se wo tena so enu kwa ne pe no aye se dendende wo ba tena so kobra wo gina hia e mani hu se balu na ntina ba sesa ho na kawa na etwa ho se ya wo wie no na wo kro no sika kura no pa na de ma no pa wuntia enu me sira wie me no oh bye wo ba ye poni wo ba ye poni ye be baba wo wie o se mako wo wie edina de na mo kwase mu ni roba ye poni na ade achi na say ya na dukuru no wie me poni no ba prim paso sa ma nyina say na me ye ma wona atene kurasi pai amunim kokko de boni hini wo wie a emu nsuo no ekọ ye ma de ye wo no ebe mu akai wo kurasi ye fe ni wie me unya bia wo wie wo de ba ko homa kokro no na adwene wa mo atimo odin fesi mfimfin eno abekere kwai enu ndi mesre wa wo ye be ma wo hia bi ana ma mo wo asma duro kase pa nso me ye bi pa e friend ntehye wa ana kurumo friend asma mo de brofudin ya de nkwa mo de ma yare enti mesre wa no eno nso eno no ana afi wo bi a owo korosro pa edi ni ya no aduro ho wa wo pa wo be kase okurase ni bia wa wo duro adentira ye tire kurase ni bia nya yofro anya kase di ka anyima nsade abi ono kwa odika no wo tre ana busuafo aka na okoye ho ade okokurase chete guluko ho no coat nanso obaye ho ade na awodie kurase ni be ma bia egunsisim uguru ho entia wo de bosumi wo de mfie miensa ba wunsia isa kura no obi a che nyonko 8 months na anika na low sperm count memu adura ma ho nsuo no episa abrowa empampa esija ho ada ana fei mo na se etitriti amosom de motia pan no so ne pan no bo wadin no obi afa nto ma wuntia so yare ene kumase pan no 50 cedis na be ka kire wo ene kura so maye na ye nso enti wa wutie mi bia no hye no so na emwa wo osa afa nufu ase esi wachi ka se okurase doctor aduro ho wa wofu aye kese me waduro bo yo ne de eye nkakra bo ya open grim wanya wofu no eye grim anka eye nkakra na afuo no na etweba oh ekwaya fa so afuo ni kese kura wo hunu wo ye aduro ase mpedi week pe da bi the friend of fraton medicine eye aduro eye dman tentem pa ana wo a wanya hepatitis B eno so aduro ho pressure ene na 150 170 180 memu waduru na eba form kama okurase doctor say wo baby when dey wi no wo segunu anum so ewusi badam ho na wo chi no wo segunu anum we saa ene kwa me dey wo mpie o hedem wi a wo sawe no tramol red cocaine enuboni bia wonum bia no apatasi jotui ewi aso wo ma no ya ene wo ma no apatasi ya mi do de oba fia fufuo na da no aka nkwa na hwe na nchina ntrim nso enam so ono so ma ko homa apatasi ni bia no ya ene mi kasansi memu adura me na gyansa no one time wonko ho biem owi a no fa babru no oputi area ho enka ne na me broda ene mo hwese me majaye na wo mo enu no nsane ade ni nyina no na duro no me package a na me de amaka bro kuro bi a wosu bia fa ka sika no eka bankudi na ni wo kurasi doctor nkasa number na gu tv so ni nyina ekura me ti wa wo frɛ bia ba ko da ha mesrɛ mo
yɛmfrɛ baako nka sɛ wamfa hwɛ obi atua sika nkɔmfa megyina baako so ane baako ne bɛde bɛde mafa nti mesrɛ wo yɛ a monkɔ so mfrɛ na meyɛ adwuma firi duada kɔsi memenda Kumasi Breman penti nkɔsofoɔ asɔɔda ho adwira mabie branch baako wɔ adwira ɛno nso bi ne akurase ne baako na ɛda no wɔ hɔ yɛfrɛ no Dr. Kofi Jamfi adwira amankwada hotel efie na ɛtɔ so mmiɛnsa na sɔka bɛtifoɔ mu no glass nko ano ɔhɔ na makɔgye amede hɛba no akɔgum obi a woda anadwo na malifoɔ mɛma ɔmo de ɛno abɛda saa Ghana hohombɔne ɔmo kɔ hai malifoɔ mɛma no ɔno abɛda anadwo ade bɛkyene nsuo ogu na wɔwɔ yɛase homa no ɛtwo sɛ wi wɔkɔ nso a no quench yɛato din spiritual marriage spiritual marriage hohombɔne na ɛwe wɔ mɛma waduro ama saa de no wɔnsi wo nkyɛ biem wode dware na wasrɛ bi wakran sɛ wɔkra no honhom ɛno ano no enti mesrɛ wo fa nɔmba yi abrɛ a mebɔ ato aso yi maakɔ time deɛ ayɛ sɛ akurase apranam no mena meka kyerɛ yɛtwa no pepepe no nso nkwa ne ɛdɛ 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 Marco weni okurasi ni doctor number yadeɛ bi a mantimi amodin so wokana meni hu adura menye one person ni wo hu adura ni aka ho asɛm nam de amaka abrɛw adura da kwesi me dade me yɛ adwuma ma me nkyɛm dɔfo pa ɔba pa afia sɛwa wɔne me ma ne nyinaa ɛwɔ putuo gya me ka sɛ wɔhwɛ me adaworo ma ugya me a kasema bakaje ti adwuma so kɔso akurakura me ne bɛyɛ yi why yɛma mo akwaba ɛde ba akoma 87.9 FM Onua TV Osei-Krom TV na Mr. and Mrs. Matthew Bedu say wɔn wɔ banda ahinkuro wɔn ɛna 300 cedis ɛde ababɛboa dwumadie so amen na nyame nhyira mo wate baabi ɔba bɛta ho bi aka mmɔ no amen nkunu na mo ware ma ware mɛse me yɛfrɛ me Emilia Wusampon same soma Sunday 21 cedis nyame nhyira Emilia Wasende de Beatrice Ahin Aguna Swedro was sending 100 cedis. Oh, Aguna Beatrice nyame nhyira and away so send grandpa your friend Mr. Wusu Buedi one also sending 103 cedis nyame nhyira nyame enhyira Wusu pa and Grace Kesebua Nyako 100 cedis Grace nyame nhyira Frederick Kaba Esukra was sending 51 cedis Frederick Lydia Mensa 50 cedis Lydia Radin nhyira Faustina Awe 10 cedis. Faustina Mishra wati. And Adelina Duke also sending 202 cedis. Mishra Duke. Aminat Zakari 200 cedis. Mishra wati. Okay. Sanso and Samuel Quayson 202 cedis. Richmond Ekwamwabuatin 51 cedis. Joyce MF 103 cedis. Okay. Francisca Baka was sending 12 cedis. Francisca Nyamisha. Victoria Edive 51 cedis. Sanso and Frank Yale 102 cedis. Matilda Epson and Chroma also sending 101 cedis. Betty Tete was sending 100 cedis. J. Boatin Rita 101 cedis. Nancy Sapoma 30 cedis. Abu Seidu 30 cedis. Omo fresh sim say yana isikapafa bitu aso na me. Mama de na me kan say ejumre say ya ene adofo e wose wo kire de nyame ayama wa fini mu nyina. Won say afi we sha ase no. Ewuwo na doso. Bebre. In fact, we call TikTok ne ya e pe social media no kra de wo tai kokko ho no ma obehun say youth ne kra so na ewu kese. Minim de asie. And I feel so I see one so over here. And penny 30 so pay. Now so ni nyina mu nyankopon adu ho afofie.
hwɛ nkran so accident akɛse esisi nye nkran mpo ɛnɛ sɛ baako bi ana mehwɛ ɛno efiri wei no so na abɛtɔ fam kyɛ sɛ nya asɛm ketewa wobɛhu wei si mi fabrokyi aba mi bɛhwɛ mi nua ebia mi nua ɛware accident wei ɔba ebia nyɛ yare ebia wada wohu deɛ bɛyɛ no wɔ nanso ne nyinaa mu no nyame adi wafoofi a waseda obetimi ɛde ada Awurade ane sɛ ɛyɛ yɛ nua mo enyankafoɔ ne ekunafoɔ no wɔn mo nyinaa deɛ nyame ayɛ ama wafim no wo kyerɛ appreciation ama Awurade no wo deɛ yɛ ma yɛ nua mo yi na afei fa hyɛ Awurade sɛ deɛ wayɛ ama wo w'ani sɔ na yɛ wo fɛ ketewa bi ade bɛbɛ biara no yɛbɛgye yɛ deɛ obi papa abɛseɛ yɛ na ɛgyegye nkete ne yɛkeka bɔ ma ne de yɛ nneɛma akɛse yɛbɛserɛ wo wo deɛ hwɛ afe ne mu nyinaa de nyame ayɛ ama yare bi ɛbɔɔ wo obi malaria kɛkɛ anaasɛ tipayɛ koraa de yɛmfa ne ti owuyɛ ba wo yare kɛseɛ bi ɛbɔɔ no nyankopɔn tumi hwɛ wo so bɔ ho ban ɛsa wo yare a deɛ na abɛtumi de ada Awurade asɛ yɛ na nyame nhia biribiara o so obe show love to these people no nyame so fa so eyi ofiri nneɛma bebree nyame fa so yi ofiri nneɛma bebree mu agona so adro ɛna Beatrice ahen wɔde 100 cedis nyame inshallah ɛna Lasigi nso Esther also wɔde 50 cedis nso aba bɛboa onyame onsha na onye wakɛse pa sanso na Belinda Fia Odro wɔde 51 cedis Antoinette Owuso ɛde 51 cedis ɛna Fusei na ɔno nso ɛde 100 cedis ɛna obi asɛnde 20 cedis ɔkɔ boutique enterprise ɛna ɔkɔkɔ sɛnde yɛ okay sanso ɛna Mariam Labi ɔno nso de 21 cedis aba Osabute Vida ɔde 50 cedis aba Felicia Kwesi no sign at the 10 cedis aba ɛna Chiodora Deborah Essel ɔno nso at the 100 cedis aba Gifty Ediafo ɔno nso at the 50 cedis aba bɛka ho sisi a onyame enhyira pa yeguso nti wo de ba yɛbɛbɔ edin no ɛde ama mamemo numbers no na yɛhwɛ ne mu sɛ nyame yɛ adom akina obi nso de ne ntoma ɛbɛba ntoma ani diku ɛbɛba yɛhwɛ ne mu sɛ kyerɛ obi de ɛmo ɛne anwa ɛbɛba yɛhwɛ ne mu yɛfon so no gu yɛn kyɛ yɛhwɛ so obi bɛfrɛ yɛn na waka kyerɛ sɛ yɛwɔ mo ne anwa mo mɛsesa sɛ yɛde obi adeɛ kyerɛ no saa ne yɛde bɛkyerɛ wɔn ho nya yɛ paa nti aha deɛ ɔde bɛbɛ bia no yɛkyɛ ma no ɛhwe aseɛ ansa yakɔ nyinaa de kyɛ yɛnya hwee ɛwɔ dɛm hɔ yɛkyɛ ma yɛhu sɛ aseɛ hwe ansa ne yakɔ ɛno ɛna ɛma wo a woyɛ saa dɔyɛ no wonya wo nhyira nneɛma na ɛba no esua nti ne yɛpɛ sika no dodo sɛ bɛyɛ a ɛna me bae na Ishmael kyerɛ me baabi a ɛmo hɔ se mo se bi a wo baabi ebetumi akɔ ɛde aba yɛde nkan hyehyɛ nanso sika na ama enye yie fa wo de ɛbra sisi a wobetumi de aba phone no enrest nti anwumre ɛyɛ kɔ nyinaa nyɛ se story ya wagya ifa de ɛbra 0245 30 1462 0245 30 1462 059 0530 507 849 0530 507 849 na yenjina yenna was yentumi amodi no na mekɔ fa pen ni pipa atwere de mentimi amoni nyina na ɔkyena nyame yɛ adom a yɛba ma bobɔ ni nyina nyame nhyira yɛkɔ ahoma ne so na afei sɛ obi wɔ nneɛma bi a yɛmɛfa obi wɔ sika kakra a wɔde sɛnde yɛn ɛmo a yɛmɛfa na bibi a anampo asɛm a na da board no ɛna wɔkyerɛ wɔ adwene a ɛno nso ɛkwan da hɔ 3p okay yɛagye dada grofine mogyaduro de wɔne yɛde koko ɛna enuane duro na de ayɛ grofine mogyaduro nti bɔmmɔden a sɛ ne w'anim ato wontumi ne de wɔ nan ne wɔ nsa yɛtututi a wobɛtumi aba abɛgye wo deɛ bɔmmɔden ne kɔ baabi a ɛtɔ nduro bi abɛnya grofine frɛ 0244 596532 0244 596532 but also betumi aba homa ne so 0243 114497 0243 114497 and now 03224 98035 03224 98035 0243 114497 also ubetumi Africa Currency Ventures akachi ne yekono ye mamo Zahara enupa ni bi ena nonom Zahara man capsules ena ye hindi eba mesha
Zahara mixture ne G capsules no eye kama say wadawroma bomodi ase nei obema wonsaka Dr. Amu Anuro no ebi 0246 348334 0246 348334 Samens Vita Herbal Mixture and the capsules again was say etose enu nti ba wonsanka bi yamane memedru sciatica yade no ene ha wo bomodi ase obema wonsaka bi eye hemorrhoid ekoko ni nyina no ba wonsanka again ni be 0240 616061 0240 616061 Kantaka Eba Pharmaceuticals and Research Center yen ye di emulate eba supplement no aba edupani ni ebomodi aso obetumi ama wonsa akabie na eye kama pa empanimfo wa wedrum penny fie so abeno miensa no pa miensa wia miensa anwumre ope for the oma abofra no for nimru fie dum yenu a wontumi enum bi fra 0555 610 592 0555 610 592 kind patch kama kind patch de wo de bomodi asa obabi ya oya no wo white plaster na wo de afam ho obehunu se ya wo nyina ebekọ within 24 hours na ho atọwo ya the plaster and the tare baby a ehwo ye ya no fra 0597 80 22 97 0599 80 22 97 0599 80 22 97 Abozo Herbal Clinic Akache Abozo say bomodi anebra ye wo ultramodern machines a ye di tutu yade akese ase enu nti wo ba wo yade na atena wo so ache no Abozo Herbal Clinic betu ase e de ma kuma se di cham so May 5 Old Insurance Office Junction wa and ye wo 0553 417752 0553 417752 Home Sweet Cereal Legume Mix and no tombra and pepper apaya ede would this is was mammy and sat not just say abene would American sugar no would the good more penny who aquadan one pa money be and son will be other juman cranako school ubenya be a provision and as supermarket mo for 0246697358 0246697358 her pasco bar capsules and no brabo for intiane obrabo no obo by na yade kase bi ankoba yade sika pempem enesa wabra woni bi no me pasco eba capsules ne be woni abushia no na emo brabo no eho eban akora woni brofie dum ye no entumi emfa bi friend 055 745 3579 055 745 3579 so uko pharmacy bi mu a brabo boafo pasco eba capsules ya ya tumunti ubenya bi na ABA back clinic or what dey me say wani o wani oba no oposana ni osenani ya ne ya fa no ko ABA back clinic o ma me o papa wankasa wani e na ha wo eye ABA so for 3 days so for rasta just say de wosi bu adwuma e wo ABA back clinic no e bra dwere ne nti ase so enu nti me say wo adakwa stroke prostate liver no kidney yade no menstrual pain be ma waye mre wo mpem okwa ABA back clinic wo aduro tatahwe ye de ebema wo kuma se kwada so edwena se ye main market no for 0541 65 565199 0541 565 Haxa Mr. in the capsules no also time for drinty and the winning will be also aiding in ya but in Sanka Haxa Mr. in the capsules no epi na entumi emoni ya benya bi to baby 200 be afraid 0240238310 0240238310 Power Specialist about hospital me can for the amount ya ma me akohedua ya na ekasa no fat liver eni yade enka ye nyina da otenete enunti bomodi aneko awo na wo pe kidney stones ni ade ye Power Specialist about hospital na oba kumasi ye wo kumasi fe yase bosumhwi road dia ya junction ho afre 0244 544 0244 544 sharing soma me say Josie Fashion da woroma wono na ama me atade ahye ene ye de abedi dwumadi ade ama no Josie ewo kumase bom so ni meet me the sport edi hwe ni mu bro nya de ho ade nyina de ni kira bro kire regions re ba bibia da wo bia no friend one was sapena or bepamo near manona ye the amao and Tibomodia phrase Josie I was 0243 433 465 0243 433 465 atadi yapam and ya ready made and a shami and my Josie pamo near mamma Samson she's there or no and ama me rig no ye makeup we she's a Kumasi Sports Stadium money unity or you're no sure anymore na yen the SSA no don't come yatete so and into Bomodia she's there Kumasi Sports Stadium na
kwaji wunwi bro nya bre nwi kama pafe board ye tia ne tia fra 0249 155 776 na any she's any enkomo aha e de mu se dia me so ene Marcos friend numbers no na e kira ya maji wo mo no ya maji wo anwa no onso de ubudi e betumi aba onso fa osika no ebra ya me ya adomo a e kira story a ye de ebra mo hey boy e che kura yi bomodi ase nyame ya adomo kira obeba betie de ebekoso ano ehye sabre de abusu apene samia champo Shores Pepe Little Mohammed Akoma Sports ya de tuaso Akoma dansiona yetimi diatina all day. Akoma dansiona yetimi diatina all day. Akoma ejero, Akoma ejero, Akoma ejero. Niye de me yetimi